Audio Jungle. When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I told you, Hefa, Osoro. Don't care. What do you want to know 10 times a Chama? What's the crown who's so much on Ponaco Tito?
so kodana se ako prezino ako bomrania odo 14 na wo na mope ena na nimre e tempo na wo mewrade odo fo se kewrade chesika kayetumi nchia se wade chesika kayetumi nchia nyonya ni temino mienu yeye die wade hia ana mino mienu yeye so ba shirani je so de ni je ba mano so ba koto na wa sore no
Furate. Obine unse. No binu unchewe ni monyam. Ampaya gadu kama ya musoyo nyame. Esense ya kwa bese January bepem Sabri. Obi si asori demo da. Nanso so erade ya gadu ya mma muse uyo nyame ampa. Esense kwa no. Wo musoyo nyame taso ntane beto na ase. Obi ni unse. En monyam hene. Ye je ni die nyina ma o. Ye de ni die nyina ma o. En monyam nka odi. Say ya born from pimpim awosoro. I could just sorry o dani de nyina ka se kronkron we wrate. En e de so yesu yebi. Ye ka se en monyam nka o. Na kronkron we wrate ampa. Jesus Christ dimo en ya bompai. Amen. Radi enhyira no. Amen. Eda amponsa. Ise ochirade ono ane sa hwe amanchem asafo. Radi adum asafo ni nyina na enyini. Radi onhyira no. Amen. Ye eda gezi ewa ha. Radi adum ono soso ewa ha. Omuna sisi asafo nyina ene branches ayetiti nyina. Radi na mu so a ye adwuma no. Ono so radi onhyira no. Amen. Ena olumai eso ye kwa amanchem ye de na company for ono so ade na ho fama na ne car o de bo nyame adwuma ono so radi enhyira no. Amen. Na Mr. Joe so de ka de ne kwa so kwa janshi ya sa de na bese ne ko suhyen so radi onhyira no. Na onya ne kese prayer tower fo wa asafo yi mu nyina anyomtofo radi onhyira no. Amen. Na ende anwo asem bi asia e me de pa de approach ti ase ne nipa nyina anim se enyeyi no. Eno ne rade fashion ho ni munyam said o kan bi kire Elia say menya wadwen say onko ane odifu a waka na say rade omma wakonya bi na ye wo say ase wo kire wo ho obi ani wa o say ofade ani daso onim onim say na praise and worship no Sunday school for no na ebo eniema wonderful bana sorry and your rest is a crowd. Mumra, we won't have one year manu. Oh, Mumra. You're ready to me. A mamma cry, say, me and me tonight, and let me get Shiadi. A dear Pia, who cram and as I could be out, pay attention. As soon as I back out to the wee. And you are so real, young once and now we back out. I quite remember 3 years ago. Na me preach wa na nsa na me ko tie me message na me tie yesa me kan wo say Ghana na Akufo-Addo ba be ye president ama ne vice abaye kremoni na ebe ko anim wa Ghana at the long last kremoni na baba be di enso yes na eye prophecy nyesa eye normal thing kremoni ba be di Ghana so afe enkura atwa ye ho ahie nyina Ghana man ni nyina ono didi so nyina enya Kristofo persecution best at here free ho na edinu mu amu na ye keka ko sesesesi mu anu na kwan a sesesesi befa so unity a Kristofo ebewura ho yehiem ani tribulation mu a started gradual process na sa process no ana this year me bomb pie message I minya esa me famre 31st night to pay attention it be very short e kwan a ebefa so abani enkom sha Yesu sha fa wiase wie ye ho ni nyina afofela ma akamu besa nan asa mienu pe a etwase emebem na achirifo na ba ye so be kan mu ani bi e ma Awurade honhom so fa o mu hye bi ana John a twato wadifo ni nyina mu wutwato ono so ya ma no adi ye nsem ono so mfama ye wo wiase wiye enema eba de ebeba ene de aba onka ho asem ansan no owu de de ne koto Patmos Island ye de to esi anwam chie no ama ohye enso na Awurade ebra opeso ode fa ne nu nti wawu wow. Hallelujah. Go say sir, otimi tworo sa anwoma ni nyina wie ansa na woko. Na Satan is very clever. Wo hunu say
say wiase ni nyina tumi bonsam akogina ade ba akopeso na saade no na nipa nyina ni di akire obi aforo saade na me kan wasam eno na say ye di nyansa ama no obi wo saade ni bia ewiasefo bu ni se na ye nyansafo saade na me kan wasam so obi wo abusuamu a wona ye abusua panyini saade na me kan wasam obi wo asolimu a about 90% of so many churches odi ono na omo na ye asolim panimfo saade na me kan wasam enne etimi to ade bi wo wiase including police and soldiers. Wow. And doctors Tony Pa. Hallelujah. Praise the Lord. Enti yadi animonyam ni awodi nyina ma saade no. Ene nipa nyina dwen ni yemi akodi saade n'achi. Na ekwan ye befa so ni eye nkomse a Bible seto ho. Edisam eka ne de. Matthew kan ne de, Timothy kan ne de. Peter kan ne de. John kan ne de. Banda ye hwe John and Timothy de. Hallelujah. Praise the Lord. Now what ya no we are very careful. So why are we so over sumo radia and they say me twam na mo pakas bebre gu a omuko. Aya mo ma nya mo waseto da ye bo en sole ni bini nipa ni bidi. To be honest with you, enti we are so send there omumu kwa santema abofo kum chacha obinim omunyina enti eya adwen sachere enti no omuko. Hello. Say omuko pa adwen sachere. Nye no kure. Nye no kure. Enti eja di kan 2 Timothy chapter 3 verse 12 mami ansa na maba ma asem so 3 verse 12 na wona o pese wode nyame so patra se Kristo Yesu di kan fo we tuti no obi a o pese wode nyame so wode nyame suma eye de eye papa na se wo nyame suma eye papa yes ene wo nyame suma eye papa enti mu a mo pese mo di nyame suma eye papa etena se ne de Kristo Yesu mu no na wo Kristo Yesu mu no obeta wo ye betan ye betan enya de se obenya sombie nsuso afa yanko 2 Timothy chapter 3 verse 1 amane hunu bre na wo ye se obi na wo ba 31st night 2018 and they 19 mu no hunu ye se ene di akire ba ena me be kan wasamato ebra emu oden ebeba ebi se di papa ya na aba nya fe na ebeba aba na se sabre mu oden ni nya ba wia eni panyina be sasese ope ho nipa be ye ahopefo dina osole ahomache 4 na trotro oni ni mate driver o master oko tafu pomposo kenetia kumase eye de ba dia sika money ti asem ni ye emba ni bi sori ahomache ya sori baba ko omukoyi bode ewo goso omuko ka ko kan omu nyina butu yi na maame no na danfo ba ko kan okowi omu sori ahomache tu ne koyi bode e ba to dia sika de walodu timaka ana dunyina wonam twika kakra e de ko ye de ba de sika de watu ento sika free kumase ko waka so sika unu tamali enu boliga enu boko enu bota sokran enye kwan ketwa 24 hours journey because of money and you was emire mu odin ebeba se boasefo ebie dwane ekọ Kenya se ebi ko ware ebi twam ekọ enkran ebi ko tema eni pedi afra wasase so because of what money edwuma obi e pa edwuma because ahokyera ba yeah ti wase brani ko wiye ni pedi na be ya ahompefo obi e pa no obi e bomoden so obetumi anya asase bi a ono so besi ni 2 rooms bi
ne tiri room so no ne ma atara so obi a bomodin se si akura Ghana obi anya akampo utuka from Obuase anwache 4 ultimate traffic so 1 hour 2 hours o say ba e bo 4 e wo Kumase anwumra eno so be say di so be say 2 hours enipa kakria bi mposo na wo ka ni bi o yeah but you say obi ya baby si enyanya bi wi aka no ye betu afan Jesus opake no dem na wo horo ho wo tene mu anu abie no atum saa na ate ho enti obi aye ika se ni mama ya den akufo ado kofo mode ya di free wan so ya di free akokra bonie usu be tujeje ma yenhwe ana adubuan ana ya tani ne de ba ayi so kofo ya friend gentle jack kofo betena so ana ya de kufu ana mu yi ni siye ana mama ofa ataba wono kwa de ne kankan edin ahodo mo de to atamese no ya di pa ano sa na mo de kum papa yi ana mo de abrante ba say young guy emetana so ono kwa de bo mo de ne ye nchia dumso wo se ya mama mo de ne sa na mo de ya mama si fom na mo peja nana so for what be attentive for kura hu kwa metitia ana mo peja titia be si so within a short time masa ofuka odo so jene die na sama make a kire mu abusuafo awiye biri mu na ye pia kono enti wase eni panyina ya ho pe obia pe no serious yes including churches because and they say and set send me video bi na age asare hwe papa we ba bia wanyina duru ene wa asole adu ni padodo a ukura preaching ekura a tablet wa asole na anim se emba no wo ba asole a twiwanim isi twiwanim ono preaching prof bedu ono kan twiwanim sa wo ba no wanim nyeye awura makeup room asole dem mo nya makeup room e wo ho awo ba no wanim nya ko twiwanim na enipa hwa ni so awurade na ha akoma nti sa ni so no wan twini ya unya kunu nti twa ni so ni ye manipa ni twa akoma mu ni awurade watia na wotwa so for no nto se twiwanim hallelujah praise the Lord enti ni panyina aye ahompe niam na ye honam ade and obi aye eager for it everybody from pastors to church members to wiasefo to Muslims and the kwaku nsam crowd the convoy na nam also convoy nam social media na maami we convoy grada oba dwamanfo we ne nam TV so no awro no ne nam na camera di na chi na mama di na chi saa wase hu me fa no hu na no na ni gye ho chan ho na mfam die ni pati na chi saa TV so ye physical ni ye command sika na ena de a true point to the sense Illuminati fo nyina ye open alternative so mo say TV ba kwa abosoma ko tele TV omuko ba bia India ho no omuko ni nyina no mu yi no TV ni so omu ye sacrifice ni enipa omu nwi pra omu na yase okasa wie ye no ana de o interview ni santi say ye bedi machi ade ye ni ebenya o sika de mo mfa nya hwe wantuma kan de fufuro bia bi sika de mo mfa nya hwe na me ka kire wo be hu ba bia akako enti wo se ebere mu oden abeba ba obi be ka kire wo se this time so eya wo se Ghana be sa akọ back ama ya froka from Boise to Kumasi 1 cedi to wadwinu mbezi entimi nsi biem yes Sarade kura makwanya ensi because sarade timi ma wiase go eye peche na se ba froka 1 cedi dia no no so let ya nenu masem okay yes
because I want to say community it just for failing it just bam pray more day baba nti ahokyera eba sɔre wo wiase no ɛnum ana ɛde ahokyera baba ma afe enipa agye yɛn ho a ɛnyɛ ana tumi na di wiase so no mo hwa de sɛsie system bi nam underground ɛba provision stores ne stores akɛseɛ wo wiase nyinaa Walmart ne ade ade de o ma bebie bi wɔ Ghana ha ne nyinaa no o mo yɛ robot ba saa robot no mo yɛ o mo otimi tena so ano e operate computer nti wura mu a no wakɔtɔ ade no wakɔtua ama no o ma yɛ baako a o ma lunch na fa no Sofia ubusa na semse ya ɔkye so ne wayi wa no enti o mo de saa eniema ne ba ma afi ɛno na ebe tena stores ano ɛna heavy trucks sɛ maya ATM sese wɔ America ne kunu etwe bi heavy truck ɛwɔ America wɔse abrɔfo no ɛyɛ robot a wɔn se heavy truck no ekum wɔn nkrɔfo dodo nti heavy trucks no nyinaa wɔn bɛgya ama robot na atwi ɛna stores akɛseɛ no so robot na ɛbɛ tena ano yɛwɔ ɛnubra robot etimi twi nti wɔn de saa strategy no so ba technology no ɛbɛgye nipa adwuma nyinaa firi wɔn nsam wɔde so follow me abɛte asɛm na meka na sa nti wɔn fa saa strategy no nti Walmart a ɛbɛsɛ dan mu ebetimi afa nipa 100 no afa yɛbɛfa nipa 2 ana 3 ɛba saa nipa 100 na aka no wɔn kɔdidi wɔ hɛn wonim sɛ nipa baako yɛ adwuma na sɛ nipa wɔn nipa baako taxi sɛ ontwia wohwɛ nipa bɛsɛ 10 because nipa no wɔ yere a ɔma ne yere aduane di no correct ɔkɔ asɔre a ɔtɔ correction yes ɔma ne maame sika ɔma ne mesika wata sɛ nadamfo bɛhyia na sere sika yes enti eji yeku yɛ ne die ne si bu ase ya ho kyerɛ ban ɛnyɛ wo nkwa na wo mu no because eji yɛ nipa baako na ɔyɛ adwuma no ebia ne family ɔhwɛ nipa bɛsɛ 20 yes otua nkrɔfo ma school fees ti saa one person affecting pimpin enti ɛyɛ strategy ɛyɛ ahombɔne strategy ɛdi ewiase wie ni sesesese ne bɛba afɛmu nsame nso adeɛ bi a bɛsɔre a ɛbɛ benefit nipa ɛde asomdue bɛba no ɔmo sɔre tia saa de no ma kambu na abedi wɔ mu nsam ti sɛ upɛ bi a yɛ sɛ ɔkɔ no mu do mo mra ma wo okay enti mo de amomianfo yɛ ne kura nto fo bɛnhwɛ Ghana saa ne ma na sisi ya bank te gugugu no ɛnya no ma ati no kura me kan tasam ɛna kyerɛ mo yes saa DKM na ɛhɔ ɛbɔsefo fa sika kodi hɔ munyi mo adwen firi so na ɛmba biem yo ɛnya de ɛbɛba enti sɛsi a wɔn fa strategy saa occultism sini nyinaa wɔn de system bi ba ne nipa agitwia wɔn a wɔtiatia wɔn a wɔatoto so no mu gya kɔhyɛm ne ya break ya de no ne nipa etwa adwado enti wo de amon started from 2015 besi na bank dodo agu wɔ Ghana na doso say last one we buy sa what do you call it men's gold no ɛno sika wo de sika akɔwa you started from 50 million and started 50 million every month you about 5 million and 240 kwa every month we about 24 million and you only pay me wo sika 24 billion e be there 10 billion be there 1 billion sa sika ni nyina ko di wo mu nsam no ana ya sika na aban ne se sa wo ye jawo ma ya sa adwuma na wo mfa so ne dɔɔso dodo ho bɛtɔ to mu stop hello ai omun stop adwuma enipa betumi ayɛ ye gye ne nyina ma computer na ya tibia ma robot hello ai say sa wo ba na wo wie school na pesa ye post with na kromu a this officer no woda ana wo tua sika wan tua ya do bako sadaga ani saligu baby a light ni ho hello ai etisa omunya kwan sisi sanye maniema ni nyina na afa ewiase se wiase na ete wo na busuafo bibia ye bia di sika
everything aduane ensuo emframa edan atade everything ene akra ne a eto twene a sika ne ato atwene no pampas nti wone hwe sawoban ne yam hwie one day a wo nti wo kyekere a oto twene ye sika no ato atwene no wo mantam wo estate public toilet na wo course no ya ji uska Yes. bewa and dey ba be na wa asase so ye ni free then any ye ni free on this set bibia ni wo nti sa to me no abekwa akodi sa ankrofo ni nyina nsam no mo na tele sika no so se nyuma ahodo e wo wiase ya kesie nyina sa ankrofo ni nyuma America nipa ye yi omadi a Trump pam mabagana you see almost 70,000 say 7,000 people ye ni paketwa sa nipa we nyina anya so odi sika ho ba oba empty hand ana ye si anu sa wo te kurase no ma me ye adwuma ye si kokrom enti ye nsase ni nyina so bia de na de so obedo enso osole no pa opentosi ato odwom me ma me banko do na wo de o ma banko school nti enyine be ko school no na asase na da ho ti wase mo hunu ye sa ena bi ba e kire na nyema mu be ye den e basa afe una mana ye so bi bia ira aka ba bia be kwa kosia de krom ba bia be kwa ko hu sa de krom nti na nso na ma ne ti aso ne dem abra ena Sunday ne me kan se be dru point bia asole kran asole ba na e ba je so ka chene se wo ba ye betua wo ka ansa no ba because esi nyina so adanya brofo time is money nti time o waste for the sikasam ene na dwuma no on fami agro nti na enkura empanimfo obia yehye se andra mi ko feda ma papa ni mu ba ko wa sole na ne battery so no odi ko sinikam se awurade no so ko dabi o wo ja no wa ye kotu aton nta no pa bia otu soa no atu aba otu soa no atu aba ko o ja asa enyenze enyema mo ye den ne tasa ye ne ekura nyankopon asam ne ye kawu ni kura kyera mu sa ebia ko awiye brem entene dokre entene ana ebedru point bia se won sa ya niam ye to nyina omdi ne ma bia tata le ho ya se o so de product bia aba process da won so mfa so ahwe so for we ptv the we si breye no na radio up to now almost da yam famo da so won kai ho yen jawo sa obuwa akobi ene fa ase ya ono a eji ni ho yon kai bi tv yetimi almost da o fa ne de atowa fa ne de atowa fa ne da enso ujina wa na obi akwaji bi no wo ba hello enti sane ma we no ensase ni nyina be sei sese ensase na sei ba enuane ni nyina be sei yesika ni nyina sese akowe nkwa men's gold nkwa Ghana fo sika ekura no no awa kampo no ska wa kampo no masa omo se Ghana ban na akura ni se sika no tiko yegu Bank of Ghana sese watana so ono wa the private jets ona lupre Land Cruisers yankan watana so sariska no eso wo ha ne adi bibia ba se diamond online way wo ha na obi be dedo abra se wo ya di we ya unya nkrofo se be kan wa da bia buso bia strategy they say they unya adwuma wo to dem so no yeye enti Satan hum say ya na da bia me kan dem am ya na awade why I find the Bible condemn awade in the Bible
Mama me prove. Who are one in India, a wow Jimmy, lack of knowledge. Nimdiana Wuni, and Antina Obre. But 2 million here, they say 100 Amadia money. Yes. Wouldn't say before Trufona Wakana, no one of police phone you know. No, do us come watch no, Bondo, no, or Dania to form with the Amano. Oh, Quachakika. What the other? And they say 2 million. I could this cancer. Me was sick and then me do my crown. I don't know me person make me. Say no one is going to me. Muyaika. Catron say we need 2 million, win to me. And I do a Jayaka, so I no crack. And then they say rich who needs to come with my TV so I call OFM. Obi Craft a dominance near you in our Solwa. Yeah. Yeah, all night, near Swaba, you pay Jewel, and so the engineer die in this car. Every day, before Busa, this the PR, so for months uncle, me for the uncle. Eh? Hello? Me for the uncle, ain't it a yampa? Machines here they call outrage crusade in Yadi. Nancy Yamiko Busabi, side and side, say a high race, 4444, say, and the arms, Omukambum 500 million. Almost said before on the bar, Omo boy, I know where he's cannot to. Omo Yansasa. I come back, friend. I could say, when him saw you good bar. We a good bar. We did my chairman years or 5 years. Mama can't say, was Papa 5. Was when him saw you good bar. And now, point him so would be best. I could feel saying, call anymore. Toyota Highlander, latest one, limited at the home. No, what that for money, you say, what that from. That form, it's a bushafo. Asama ya can take it serious. No one any that form say tem. Yes. Bra, a hungry man is an angry man on great. A come and you have born in and I'm come there. Oh, here, a yadamo before the kind. Oh, here, be a faria dear. Don't do what Jamani money boy ding. And I tell you, Bedousa, as a witness, Captain, and do a soon to me yet. And because my sin now got 20 years ago. And so Peter, what time? Now I am Faka and Kobe. One time, no crusade, and you may be answering. Now, time so. Who could tell and tell myself, preach will be a radio and Yajuma. Where should I watch me pass a cordon? Obi system kick him. Engineer said, "True point to be said. Some instrument to me are Kovana. This is a musical machine. Come on, no. We already wanted them. We already wanted them. One time, not television, ni baby, radio, ni baby. They don't know we are saying no more. Into to me now from co preach. Benne a good. Oh. Into a turn. So crazy. Captain, you want to me yet? And now we like bait me about 10 million. What? Months. And it be a 10 year. If you don't have it, you can't do it. Hello? Hi. I'm ranting about what here. And now some part of make out on Monfa. Now you drove every one. Say, you're betting simple. Or Brian Nina, the Belgian sample. To yes, sir, and I don't kind of fast near one by 1 twice. Was you yes, and they did. No, dear children, bring more thing, Papa. Send Papa, Sikape. I did be it's about money. Bibia, because I'm able to buy young corner everything. The awfully potholes will come when I did. Twas way. Depending on you, Sikape. Yes, and what for? And what? Dear, me away. My way. Would you pay me? Dear now, what to Gwanda? Pompous and Nebuasa. King now, Nimbabia, Yakasana Kelly. Me can ye, me fear ye, me dine ye, me ring ye, me gun ye. And what? Yes.
anwahoa because onam ade no enso no to na no ka go we won ponche go nwan nipa be ya anwahoafo sebrani kwawi ya na wa dinadi ehun say wo wa ko follow no entenye won wa say omu ko TV so radio so me wa ka we si me we si me we say nipa be ya anwahoafo boasting to aso a time pride to be wura so ne dem a seche de wura ho if so mu awurade on fele no so for be seche de atena bobet so no aka che dem ma ne se muntum duku a time to aso ma me abusu sanka be kebusu samati awurade wa tetro obuso kura nko abeduru ai ya berem taka papa hello je be kebusu sam ebi te se adan na wo bebre sa wo te se ntwen mi donya mi so wo bie ma mekum wonyam metera so ma akra na wu te se de nipa bi na se na wonyam be kebusu sam nti na e ma bebre wa ha omowo no sa anyem ntama na wo fere cause nipa ti mi hwe ni anim ka cha sa wo te se ntwen hwe ni anu ka se wonim sa bua bi nipa mu sisam oso ka nipa ya kasa na ka fro pano ya be ka bususam enya otwiase no kwa na be ka bususam atie nyankopon nipa e ka bi kremofo ka bi kremofo di Yesu atam so ya mparaba ya sene kwase ya na aboa nyina be ka bususam atie nyankopon wote ya wo ka bi a sign of end time sasa musa ne ma wo ya ofre bususam na okọ de awofo asem waso de afi ema ya soden se yintu nipa fu biem atwam se yintu nipa fu kofo bi ba tunifu atwam and 13 years na wo twem fana 12 years no wa ya abortion yes 14 years na wo Mesi estate me dan ne ho na nkra no omu ji omani teta ne ho sa nkotere kwa nkra ne bebire me dan ho ne wo teta le dan ne ho sa so den uma so asi eye end time kran ketoa se wo ye panimu kra na anyima na afere mebo se nkran keten into the path biem because ono no pie no uma me kra de tie akra ne sa ma uska mebo yes ono ma uska nra na de toy ne die nti wo be da kana asa ana ma me so mu sa ba bi akwa ndi ska ne free buy te se braman efne da won se unyini cha ye na ye dai unya 15 years no sa na ye dai nti so nya sika ne na wo china otokamiri no wu adeche kura obe so den ejalenko boniayefo boniaya je nyamia ya mamu nyina the whole of this year and 31st no wadwale awo ba so boniaya enso ohumi free ohene so tesame die yi ye wuram edoso pa ohumi free bebra du hospital ayale oxygen yere chew dabi o se jiwuska itiai asasi wonam so free empanifo sasase sonso nye ba bia na etia e ba se bedidi nipa nsam no aye toto wa afa ho ba bia na betuma kofa ba bi wa afa ye charge wo nipa ye boni aye sa wonyare ya onima awrade o gese wo yare ne nsepo no wo kwa asole wo kompaibo ebra wonya aduma na da bi wo te awrade nan ase sufre awrade boni ayefo onya adwuma mpotate kura wontua korasi wonto okan kwase aseme na menkofa misika nkoma so free mena mfa misika nkoma so free asofo no mu pesika ana mu pesika no manya bi so na aso ni adwuma na aso de wontibi tibi nipa ye boni aye awrade ye bibia ma na kura mpo kwa aso da koda na sene eye ne den yes boni ayefo enti sa boni aye na ye ntimi anhye awrade ni monyam no eno so na de be kosayim
yɛni nkaeɛ ma awurade sɛ awurade na hwɛ wo so ho adeɛ kyew bɔɔ ho ban de wo kɔ de wo ba sɔle ma atim didi ebi didi fo mu mfe ebi kɔ toilet fa rɔbam ebi dwonso fa rɔbam buniayɛ wofiri wa kura asɛe ba bɔhyɛ a wohyɛ awurade dɔɔso ɛnɛ wabɛtene kumase apɔw ho te sɛ wokuro nkura yɛ ahu woana aka sɛ yɛwo na woba buniayɛ deɛ awurade de maa wo no ɛnyɛ ɔfɛ wakyerɛ awurade sɛ ɔyɛ sisifoɔ wonim sɛ ne nya yɛ nibereberɛ yes aniberɛ kyɛ sɛ wo obi ka na koraa sa yɛ wɔ nibere nti wakɔ wie obi kara woyɛ bayifoɔ bɔnyayɛfoɔ ma ɔwura awurade maa wo ɛnyɛ nti woatutuo akɔfa rɔba natural ɛne artificial deɛ ɛnyina yɛ baba wɔtutu natural ne de artificial asɛm bɔnyayɛfoɔ ɛmmoa baabi a awurade de wɔn tenaeɛ nneɛma awurade de yɛ wɔn bɛsi nnɛ ɛnsesan yes ɛda yɛnkɔ wana bibiara ho ntema wana bibi biara ho ntema ho yɛnkɔ time ni wana woni dɔ apamsɛfo nsakubɔfoɔ wana waso na kono so wana wontumi nhyɛ wɔn akɔnɔ so this year young guy young girl ɛmɛɛma dodoɔ sɛe na ehu adagyam dɔɔso mɛɛma dodoɔ sɛe ɛmaa dodoɔ sɛe dɔɔso abɔɔhyɛ dodoɔ sɛe bere wontumi nhyɛ wo ho so wadeɛ sɛ wo nkwa na woyɛ ɔdɛ ɔho abɔdamfoɔ koraa ho yɛ ɔmu dɛ ɔmu nyinaa te akɔnɔ wonni ahohyɛ soɔ wontumi nkora asɛm siesie awɔ ha yi woyɛ kristoni ɔsɛ woyɛ sɔfo woyɛ asɔleba ɛnso disi ahwɛde wayɛ ɔho man do say no wafa won say wafa what titi wukunu what titi wo yere be ye wo say oba na ehu to afa ho adi unkoso da abani bom a obeka ha na wakoso atwompra wo fom because so wo ye ntwempra ba twene fom ha na ba twene gem wo ba twe asu hallelujah praise the lord ni asem so to asoma me wana wɔyɛ rɛmfoɔ wana on papa afetwafoɔ ɛniɛdenfoɔ wana wɔ hran wana wɔdɔ ne gyeɛ sɛ nyankopɔn wasɛm politics ball my god abusuafoɔ meka ne straight akyerɛ mo football ɛnyɛ awurade mu adeɛ wrestling ɛnyɛ awurade mu adeɛ ba mo a mo tie kristo ɔman ama nneɛma bi wɔ satan wɔyɛ clever o ɛbɛyɛ wɔ sɛ ɛyɛ mɛɛma adeɛ bɔɔl deɛ ɛyɛ mɛɛma adeɛ boxing deɛ ɛyɛ mɛɛma adeɛ ɛna ɛmaa so deɛ ne deɛ meka ayo ne hwɛ na mo hwɛ na meka ho sɛ yɛkɔ stadium akɔhwɛ bɔɔl kifet foɔ ɛkɔ what do you call it yɛ fa ne sɛ yɛkɔ stadium yɛkɔhwɛ bɔɔl yes masa my bet yɛhwɛ bɔɔl satan yɛ clever sɔfo bi ne nsɔlema mmienu kɔkom wɔ asɔfoɔ mmienu baako sɛ ne sɔfo akɔ stadium sunday ɛna baako sɛ ade nti na wɔwɔ ahwɛ ne sɔfo na ɛnyɛ bɔne ɛna obusa ne sɛ maame busa wo bible so wɔn awurade ho nka ho ɔno ɔyɛ nyankopɔn ma nti wo sɔfo awurade ho ne kaa so ɔnkɔ stadium kɔhwɛ bɔɔl na bɔɔl adwensakyera bɛyɛ ne wɔm na akɔ ne gyina hɔ ɛna ɔsɛ na sɛ bi a awurade bɛ sɛ ɔkɔ stadium wɔ na ɔkɔ pirikyi obi wɔ no so wɔaboa ɛna yɛ a mo nkɔ tutu dɛ mo nkɔ pirikyi ɛyɛ honhom atum nti wo lifestyle nyinaa teaching style wɔsɛ Chelsea ne Barcelona ɛbɔ bɔɔl na wogyina hɔ as a Christian na wobɛka kyɛm sɛ awurade wo hom ti wo mu ɛhwɛ bɔɔl chat time Ghanafoɔ ne yɛyi bɔ bɔɔl na yɛsɛ 96 asesɛe asɔfoɔ bebree de TV kɔsi asɔre dɛm ɛyi TV ne kyerɛ nsɔre ma football hello yɛdɔ ani gyidia politics na ɔdi akyirɛ nso asɔre kuro yɛ kifit akɔyɛ crusade
etu kurom wanko papa ni mu DNPP achi na so me Kenya me so no kra akyerɛw akofo ado ne banse party t-shirt enko ayodu da ko ye campaign da jeje banko bi da mama banko bi da papa si bi o banko bi da say ye beto aba omumba esi se t-shirt o mani abere mutuma ya papa omu kra rally no they start penny do mu nyina kwa abotire omumba ne to aba ne bi o president for omumba ne ntubi eduru ya ne do kwa abotire na me jimi tebu wase na me nya asambere ma nya mpi enya hwe na me na me tie wiam hey no atwea ne na wiasi aja tase ba so da tase na wiasi ba jimi papa she shia gana fo kra bo no bo mu hwe etwetwa ni mu ni jimi tata at the end of the day brother you tell am where ya go unya de me nature ade bia me ya me nya hwe so me nya da me be bibia me trust ni ka calculate ya inshallah me brother say ni say bi ye be di o say must we me nu akusa bra e na we die na nya free o ka tell me say fish kasana na wodi wo na mpane ye ti me fish kasana sa ko si say bi duru je cha se no me ni ti bra man ti ni ati footballers ya ko chaki wo musika ati sa o te kwa sana wo nsa me kwa kutan bi ni mu no personal ni score te yo de ma so mo prince ye briti wo kwa no de yeko black man wa baza yo kakra bi ni fie ni ne ne ba ya makwa bia no de ne makwa briti no ko di wo de so mo ba ni company obi ni nsa se kan ne ba kwa no ni ba kro e kokko to chiri tu as once was sa bro se nom e wo boas wo jina wiawe mu na ko ade a wo de gugu a ni wo nyina wo nyina awade abusa o entiwe a yo ba kwa ha mi o ti da bi wa wo de wo abusa entiwe mo kwa ha mi Kristo esum da so de wonam unim kwa obram wa otum se so for my yra minim Kristo mento men sanfre na ye nyina so nyina anamo so to anamo ebra onim mame ebra ye ba be bom paye ye ba be bom paye afri sum asi han mu so person na oton sa afri Jesus ye lidiu ama mfa Yesu ye be bom paye am